Hallelujah. Other form of my choir by the Bawuti as send you media so. Megidi se wo ye ewe Awurade mo. Ene nso nyame ama ya kwanya no. Ese ye metwen nanim na ye ne nyankita hodie. Eno nti megidi se wo ye ewe Awurade mo na ye nkoso fa ye ho ento no ono asafo Awurade so. Ene nso ye befa ya kenkan nsem no efi asomafo nyuma no timie no. Chichemwedio eduanan mienu kosi eduanan enson. Asomafo nyuma Acts chapter 2 42 to 47. Adofo me ntie Awurade asem. Etifi asem ne se egidifo no ebomu eye baako. Na yehuno se kronkron no esubo n'echi no egidifo no etu omo si ho ewo Nyankopɔn tumi mo. Na asomafo no ekyerɛkyerɛ na ɔmo kyɛ Awurade didi nso se de Yesu de kyerɛ ɔmo no. Na afei eba asa no eniema awonwade bebre na esisi ye ɔmo de adwene kro eye bibi ɔmo ye bia nti Nyankopɔn so enam kronkron so eya awonwade na ebri bia rom be hyiemu bia no ɔmo kyɛ ɔmo ho niama eniama obi awo no obu no kwasafo die se de twi beka no wamfa ne se ye ono ankasa ne niama na emom ofa ne se afoforo nso de bia nti se mienu a menua de ye baako ebi tumi koton mo nsaase ebi tumi koton mo japade nom de nyina ba se yemfa enhwe omo a omu nibie na Bible say omu hia wo ehia dan mu na omo ekosom wo ehia dan mu na afei nso efiefie mu nso mu hia honom edi Awurade didi adofonom na Bible so mu de ni gye kese eno mu de yi omuyem ede yesa adoyeyi ewe ma ye hu se nyame nkronkron so ba betena ye mu a ode ba akoye na eba nti basabasa ye ne wetim ne waka me de emfiri nyame nkronkron nti me pai bo nyina ne se ye nyina ye behwehwe ye mu aka che Awurade se Awurade hwehwe mu bibi o ho esie krampo menimu se eye bibi a eye wechiwade Awurade ma me hu na boa me se de wache o wasem se Awurade se me hu me fum so na me ka chewa wo ye no kwafo ne tini ne se wo de be che me na wate me hu afi ne ntie nyina ho to ra Yesu me se bibi sa wo ho a Awurade fa che me na Awurade da no edi che me se de be ya mensan enko ho bio ejidifo no ehie mu ewo baako yemu yenim se bra wo mu hie mu wo kronkron hwe guda no no mu ye nipa oha eduonu 120 na nso Bible me yeti ase se asafo no ekosore enyiye na bibia di adanse se omo ni Yesu Kristo na anantie omo ni Yesu anantie no mpo no omo hwedu mienu no omo anamontutuo anase ebeka se Judas free mu nse du baako no omo anamontutuo na omo nso so editu omo anamon omo hu se ne owura no be kyerɛkyerɛ ye nyina eno ana na asomafo nso so omo di dwuma adofo se obi nibi na oba ye nkyɛn a ye wo bia Bible kyerɛ se etwase ani afoforo eche ebise se gidifo ekohie mu na obi endidi ye na obi nso so nya bi abroso na de neduane ni bi beba nhyiemu bia ho a megidi se nipa ne didi no omea obenya akoma na sa hoden so e de etie asem no eno nti Bible say wenum nyemu no omu yi nyame aye ewo eniema pani ayemi ya na omu eyem omo na debe bia no Onyankopɔn e de dom ni bi ebeka ho adofonom sa bre lockdown bre mu nipa bebe no mu gidie anu adwo na yesese entine fie nko a entietie nkyerɛkyerɛ ko nyame hia dem so esuafo no ko hia dem mu no mu hie mu efiefie nso nti bra ye hie mu Zoom so ni ye hie mu asɔre fie no bomɔden a ema wodo anu ndwo sorry waka na Bible akato ho ema ne empire yense Onyankopɔn ode na hyenso ato so no beti na fie
onyame ma wa hoɔden na wotumi asɔre akɔtoa adwuma no so onyame nhyɛ yɛ nyinaa na yɛakasa sɛ yesu amen nai yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ na wɔtwe wie yɛ bible mpɛnsɛmpɛnsɛm mu ɔba nso a ne yie mu a te bɔmmɔden na wonim nyinaa yɛn ma nyame frankaa no so na akra mbɛhu awurade onyame nhyɛ yɛ nyinaa bye bye